Barrick Kofi Gane na ònkoko gyina apere ọ̀màmpanyin eh, adwa eh, ẹwà afi ẹ́ abaebẹ́tuo n'emo eh, na wòye na ẹnura electoral commission chair person maame Jenumé Nsá ẹ̀ba eh, abọntẹ́ no wọ́n kásá eh, nípa enum eh, bí wọ́n disqualify wọ́n n'akyẹ́ sẹ́ wọ́n yí yi, wọ́n nyinaa eh, di eh, fí mú a wọ́n ntumi nyinaa ẹ̀mpere eh, ọmọ ǹpanin eh, eh, adwa eh, ẹ̀ma ní yẹnyẹ ẹ̀ ẹwà afi ẹ́ abaebẹ́tuo n'emo. Eh, na electoral commission chair person ẹ̀kẹ́ sẹ̀ yọwà hwehwẹdíé bí w E nti wɔn a wɔyi wo wɔn di efi mu na no ɛmu e baako ɛne marie kofi gani na de wɔka nyinaa nsa ɔno deɛ deɛ ɔne ne ti mu ne bɛ hu ya nsa n'akyerɛ sɛ signature a ɛwɔ e ne krataa na ne forms si no e ase, so no a sɛ ne nyinaa akɔ yɛ pɛ signature ne nyinaa akɔ yɔɔ ebom ntomso a sɛ ne nyinaa yɛ pɛ ne nyinaa yɛ pɛ ɛsesaasaiso òhun ni e sɛ electoral commission a ah, manna kɔnya a ah, manna fom so bi a na ɛwɔ ne nomination forms si no so no wɔ akɔrɛte no na nko wɔhwɛ kwan sɛ mfomso wɔsoɔ no nka mo mma na konya na wɔn nkɔnri ti mfomso a wɔso nyinaa nsiesie no kamakamakama ɛsi n sɛ electoral commission ba abɔnten akwam yɛrɛ disqualify ɔno wɔ si yɛn no de ɛyii si ɛni no ɛr ni ne yi yɛ kura ɛna o hwɛ mu a wɔ sɛ apolisifoɔ nso a electoral commission ɛbɔ wɔn paase wɔn mwa wɔn na wɔn nsa gyina yɛ a ɛti sɛ yɛ yɛ no apolisifoɔ nso fi ti ya ɛ

ama ɛkwan eh, pa aba bɛ da hɔ n'asa ɛrebea eh, ebi eh, tun yɛ mmasɛ ɛnìyɛn ba bɛ kɔ yie ɛdi aman eh, eh, na ɔba hwɛ ayɛ no ɔba yɛ nisaa pɛpɛɛpɛɛ.